That was the bruise, a old pen and numerous shimu o dimu, say about tea when you want some. But the Namasi Muscasa train, everybody year time, but the yardiness in Jeremiah. Now for your semi moment, may I may near to me be over him. And that was Adam Cassian. Amen. You and Sana and I in church and it can be by a bonwako. Somewhere, Mama, it also me, you know, and it's more yet. Somewhere, Mama, also be the things here, and it's more, and you know, back on any of you know, a question I be. Now, they catch make me car say, and Radia or free wedge, Janet, you feel a chi, man, and no one share me, said mini, no one share me, send me in my Israel so penny and I'm a groye. Now, my yam and area for months in the bill. Na ma yema ni so efomuni na emfana ne nkwa wakano meni won ebenya animonyam aso baba bi ka enya oba de kusi ni buda am se didika no ene asem no ibense kasa akra fa ho you are sight wani so ena message bi a ene nyina ni tutu ye hofo ase David David se ono de na ni so no obaye ne ho se efomuni na ni so and the best yet ase would be a can be can say be a nani so a cause am say e ko Bible mu a saa na same way e do so bebre mani so rade so e kan say bebre no afa ho na ansana bi e be kire David die mu nso ye be kan Bible no e wo Isaiah itia ye enum odibo Isaiah tinum anuchemu aye aduenu baako wonwie one hour where you so Yansafo, now where you so in Grumofo. Did kind of say, I say Bible, I say, woman, and Grophobia, or money or money so and Yansafo. Now me or money so in Grumofo. Yes, Ubia or no Nusono, Ubuno say, Unimiansa. Sani Bible is any pan in me, Ubia or no Nusono, Ubuno say, Unimiansa, and I or Adreno, and I'm be binti, Sani pan one year, and I. Ben you say you mu you can say bia wani suwa je say wanim said e bia you can say obi wani suwa said e hunu bibi e wa wani so said e wa usi hu wa ho e bia wo kan wa wani suwa said e hu wa ho isifa ana say another nchan suwa em say bibi pia said e obi a si hu na de no esi e bibi pia esi ano ana eniye bi ana say bi koso ana obi e kasa anampo obi ye bibia sede ye de ani esi hu no efa ye ne ye ni so sede esi hu nipa no esifa obi e kasa na ebia okasa kire panimu na ebia odi benkum na e kasa kire panimu no ana se obi kura chi ya panimu na ebia sede osi ye chi ya kura na wo ni so no utimi bu ni bibi e na be se ye hwemu na ade ba ko a e bebo aye ne se wo wani so ani obi ani so te se wo ani obi wuwunuya bibi wo ha se de wu eson se de wo wani so no hunu ade no ana ebia obi nso ono nso gina nche se de no nso hunu ade no enipa mienu ho asa na me kan wo ani wuwunuya ibe na ka se enipa se obi emu ade e wo fie bi mu na ebia wo a wo kan ye no wo wani so no na omu ade ma ho but ebia no obi nso ani so 10 person bi ani so no na obu ade ende obi an ko ne ono nani so se de wo si hunu ade eno de anchan ya ye wo believers ani so agidi fo nyina yen ani so ho se de esi hu na de esifa o kristo ni bia ni so se de osi hu ewi asefo ena mamufo no so aya wi asefo no so wo nso ani so se de wo nso ehuru ebia a kristo fo esifa eno de anchan so a nyankopon ani so nyankopon nso wani eni wono nso ani so se de wono nso huru ade ana ebia ni pasifa eni se de ohuru ade ana obi sifa no ene ye beka enwansam ene sadi obi nso esi hu won so esifa no ene ye besa ene ye nkyerɛkyerɛ ene ma me nsa na mesa edika he no nso onyankopɔn ne so unuya ne so unuya bi ogina nkyɛ onani so ena wo wani so eno wachi believers ye nyina ya gidifo nso ye nyina ya ne so ena ankura gidifo ankura nso wo mani so ena mamufo nso ani so na ye ni kan entias ye ne se yene ya be ya gidifo de ye be nante ni panim ye be nante eni panim ama nipa de wo mo ne ehunu ye ne ya abrabo se ye tifu a anampo ye wadwuma mu a
Yen suban any ye no just ye nante nipa nim nipa ni so ama nipa de wo mo ani ehunu ye ne ye na wo matimi aka ye ho asam enti nipa metimi ni wo mo ani ehunu bibi ye wo ho aka ho asam na Nyankopɔn mpɛsɛ ne made nipa behu bibi anya bi wo ye ho na wo mo aka ye ho asam de aso pa Awurade tin ye benante e wo nipa ni so ye nante Nyankopɔn ni so ye ne ma me nsan so ese adidi po na mesa me na mo ka ho asam ye di kan no yani ya be adidi fo ye benante onipa ni so unbelievers ani so ne yanam Onyankopɔn so obo so ni asase no so ono so nani so se ono so ehu ye sifa eno da nchan so ankura ya busua mu ye nuanom ye ire ne ye manom sie kurekure abaye bro no a se do mu si hu ye sifa wo kwana wutwam obi e no bikura agina e wane dem no offense bi a ohwe wo ne ye wotampuma no ohwe wo ne ye wo de won ba wani hu no ndi de wo de enko so wo hu bia ne kwan ya wo fa so nante bia ne abasa wuye nyina no obi wa na nani tuya nani so no obetimi aka de wo hu nyina ye de be a kire wo na believers awasa ogen kai enyamensam no a na Bible kire say yema ye kania enhre woni pa nyina nim yemie Bible no nko Matthew asempa iti ye enum ntemudu nsia ho na Awurade kan sa asem no o se saa na moma mo kania enhre nipa nim na wahumo ne ye pa na wahye mwaja a woso na nim onyam ase na se o se yema ye nkania enhre woni pa nyina nim no mahu ye ne ye pa wo mo de wo mo ani ehunu nipa ni so na obi ehunu sa wo ye wo se na wo mahu mo nyasa mo mahu mo ne ye pa ene ma pa mo ye papa amoye abotra amowo entoboase amowo obu amode nipa de kasa nipa timi ehunu sa ne ma wanyina wo mo ho emela nipa de ani eto ni ehweye no ape nipa timi aka ye ho asempa ndi ene ye de obi eyi ni ye di but agidi for de Bible say yemma nipa hu ye ne ye pa no mu ntimi nhyɛ Nyankopɔn de be animu onyam hallelujah yana eduru mebi a mebasa mekasa aka fa gidi for na mewi a meka Nyankopɔn so de on se mekan se mre Bible mu obi de se David okoduru kuro be so na ohwe se de kuro no siti ya ne se ne ho asia bon kuro no mu no mfa na oye ne ho se bodani so David ani na David ye ne ho se bodani na ni so no ohun se oye ne ho se bodani a ebeboa mo nsa no nso David ani so no ohun se oye ne ho se bodani na onam na ntasuo ezensan na no ho ne bia wa hata basa bia tare bia efi na wa yi na budget set tantan no ne trim tantan ya David ani so bi se ebeboa no na ono na ni so ya sa o enipa ni so ba mo se David bodani ma onye bodani na bibi nti na ma no ya sa enti me kakwa ya ani so wo ani so no ebi ya wo so wo ya ho sa akwada ebeboa wo Nyankopɔn fie na wo ya ho sa akwada wo ya akwada wo ani so a ebeboa enda David si na ni so no wande obaya ne ho sa obaya ne ho sa efom obabere ne ho ase ono na ni so o woye nana ende obi says ono timi na ni so no woye ne ho sa obere ne ho ase ma nipa na obere ne ho ase Awurade animu a nipa betimi nya ne ho mpaso nipa betimi nya ono David ho mpaso se na eba ne betimi aba ne nkyai na ebi ya wo mu ensu yentimi ense anima bi enso edume bi a Christopher betimi bil agidi for betimi asesa ye ho e wo nipa pam se na ebi nipa si ho ye se yebese ye di akra ma Awurade na ebi ye enkwagye ye ho adwuma a edume bi ye adidiem ye ntare sem ya abrabom ebetima saka ye ho amana ye yie meka saa me akyerɛ sɛ ebi na wakɔ baabi na nkrɔfo ekura enwa wo mo nwe na wo de wo we na ye wo nam bade wo nsa sɛ wo we saa enam no a wo mo ho nyina bebu sɛ wo ho nte enti eba ne saa no a asema beka bia no emwa wo mo ntie because wo de wo mo bibi wo mo abiri mdi tia wo sɛ wo ho nte eni sɛ eba ne saa betima sakra ho na wa yesa de enwa no kra ho nte e wo mo ne so kyɛ sɛ wo ne so no enka tene bade obi sɛ wo sakra ho yɛ sɛ wo mo na bu ne sa chiwade a ebetimi ya de be aboa eni ebetimi sakra ye ho amana ye yie won ema bebre ni wa ho ebi se ye nante nipa nim wo nante wo nua gidi ni bia ni ma ono watimi ye ho ni ye bia kan ho asem ebi won kan ngira wode but ebi na dini mu no yi waye wo ho bra se bia wo hu na obi a ono na nim ana wi asefo nso ho bra se bia ye yi na dia ma o ma hu no o betimi kan ye ho asem pa enti wo wani so no ebetene sa wo ye ho sa kwadaa obanya mi fi a etene bebre obi eya fanse bia obi akwabrochire
na okosua won ye no abrochire dia ma trials mema no trials omo e ma trials so ene o mema no trials so na wa ba abibire ma se ya ebi ase ne nta nyusu na akura bi ase se wo ka wo nyangopa asem a wanya se wo mo amfa ebi a wo mo nso ntare ene ebi a wo mo dress na nko wo nchene won sa wo yo ba wo sha trials na anye konkura ase a wo mo ni so no wo mebu bibi enu betima sesa wo ho ama na ye yie te se betima sakra du me betima sakra ye ho ewo abrabom ani suban mu but ye hwani ne yanko nya atwom nya me nka nko akoma mu me ka anusuo se de bi obi esi hu wo ono na nusu no na bia na wa nkotene ndi ba na sa wasma wo ka no na ebia ankura weight bia entimi enhye enema bi no enso na pe ade ba ku bi onso a e was believers timi ehye no nso no se one ya ti nyango point and eni se yesuro omo a ye be nantu omo anim no se de bia ani ahodo ehu ye awiane na dwo ani ehu ye ense yesuro asantemanya no mo nja no nso wani so no we believer ense usuro asantefo ano anasa asantemanya no ana pa etu eni se usuro eni panim wani so no omu a ono a we nipa bia usuro ni panim si yesuro ni panim dia ye ba fom nyankopon agye nyankopon nim ne yanante ye nante mamufo nso anim die nanso enyanse usuro ni panim aya die menka se mpa obu ama nipa o nanso nipa no wote sadie ba okopem awiem kura no a enso nanim ye be ko anyamesemu ahwade ye kakra wo bible mu ye be bie bible no akọ Psalm 15 verse 4 Psalm 15 verse 4 27 wani na me ho popo David say wani de obia ni wa na nim ne ho popo David say Awurade na ho oden Awurade na bɔ ne ho bai entinya de bia David be suro nkofo anim na won suro nkofo nso no and we believers no ye benante e woni panim but ye nso ni pade be anim mo ye ne nso me ka ye ani so wo wani so no ni bebu wa be suro no sade o nka Bible no a ye nua no bi so tena ase na ye be kan wo mo ho asem but ansa na be kan wo mo ho asem no okay emi kai enka wo mo ho asem ansa na abade me kan so ewo ye nka Bible no ewo Numbers 35 Numbers 13 Mose ngoma to so na ye tidum yansa anitemu a ye tidum yansa anitemu a ye aduonu enum kosi aduasam yansa ho na adaduana duru ye no osan ba asase no osane efiri asase no so nsra bai na oba Mose ni Aaron ni Israel fo asafo ni na nche para nsra so wa Kadis na obo kase ya kire won se won nyina na wodi asase no so aba kire won na obobo won amane kire won se yakwasa ase akwasra ye no so na esono nupusuo ni yawo na eso abani na nso oman otete asase no so ye tin na nkuru wabɔ ho bai eso se na yehunu anakema no nso ho amalek 40 anafom asa eso na heti ene yebesifo ene amorefo de tebe no so kenanfo de te mboano Yordan ho na Caleb yodro oman no ma Mose no wakan se moma yankoforo ne yankofa asase na tumi de ebetumi won na marima wane no call ye no kan se ye ntumi enkoforo ntia oman no ifiri se waye densene ye na oma asase akwasra no watenka bone etere Israel fo no mu se asase ye fa so kwasra ye no e asase district fo no nkofo ye hu wo no enso no nyina ya brane nko na ho ne ehunu abrane akasie no anakema a ofi Moses ma oman le se omo kwasra nsase no nyangopo aka ho asam nkyere wo mo no na omo yi nipa be dumienu de omo kwa mpanimfo a awrade ho mo omo so omo ko ye no omo ko hunu kuro no se de kuro no se tie kuro bi omo ko mu bi omo se abobo kuro no ho ban pa ya to wo kase fe pa ho na omo hunu abrania kase pa omo kuro no mu pa yi anya de ketwa kura asase no so ye pa o yeso bibia nso be yi edi ehun se omo de asempa ani asembone na eba omo de Mose ka tena omo so mo kwa momfa asase no so ababi mra mfa me kire Israel afo no die mo hunu bia mmana mmabo ho amane edi omo so kwa ya no ko hunu jante pa mmana ne ka ebi pa bi omo gina ho a omo so pa yi pa wo wa pa yi na nkuro no nso nyango so baji ama omo no nso no ya gbabo kuro ni na ho bai te Israel ko hu se anya die be ometumi akogina sa ngofo ne de be anim nti omo de ho atenka bone e bai be kan asase a osoma ya ndi akọ eso abadie enie asase ne ya asase papa nenso asase ti asase ne de ekum nipa ebi asotefo udi agoro ho mo ne bekum
Omo ye din pa che na anak man so ya te omo ho asem so omo ya brane pa no so no ye ko hu wo mo edi anya de bia asas na betumi agye na ye ko ye no ni ye yesem ye sem mebe ye ho do to wo mo a ye ani so no ni ye yesem mebe na edi na omo ani mu a ani be ka abrane agasi ye pa ne ko gina omo ani mu a ye yesem mebe bi wo omo ani mu ye yesem mebe e wo ye ani so na ye sa ye yesem mebe nso omo nso ani so omo nso ani so no omo hu ni se ye nso ye sa de ebe emebe I said, I never come back to the Kayan and Sunu. They say, one idea, a radin na who they now on Sony Pabian. No more poor Pabian, but any animal dear one. One is no more, I said, dear, by a mebe. One or two or more. One more can see, one more year, a brandy almost here. No pay, and walk out and chance almost like I can say. And Crawford and so near us, and maybe a dear pan, a union moon say, one one is on my maybe. A dear pan will be a new so. Okay, who when you said, why what to Mukurano and Yahweh? Now, then there will be any soon who said, what to move. You said to me about me and who dear, but any animal dear, one man for attend Capana, the bay, a buy, one one is so. Once one is slow, one who warm, and a man who can't warm, nay, who I can't warm. And Domina didn't say, young upon grand to me more warm, as I send the intimate quantity, young upon about I can't almost say, or come home, no, but yes, as number warm, and who. The Omodo money who you know, to one more come out. The Omina didn't say yes, and Bebe. We are believer, we didn't young upon dinner, young upon else, my young upon maybe I was my area. Mamma, I invested years here. Mamma, I and a brab boy, near a woman see a banantini panimoti and answer, and yes, I near one. I didn't know yet again go to Omo. We don't want to be the Abayama, we ask. We are Christian in watching young upon the and found to be our we ask. And yes, I Obayama Papa, who when you saw. Woman when it's what compare you by now call them more with an contamination in the woman. Why, what better woman? That be a scarce sign and we are a marking war. Now, spent me who said of young business here, and when you know young cop, now so when it's a number, we are mobile pa, one really about Crimea, and you be also. Now, woman, I didn't say, yes, Sunday, who I want to see a mobile, so I got almost who I see a mobile. And tonight, there be a benyan or be an acquaintance our morning. Ye, young couple and some Moses, no. Moses when I was said, on the new son, when you cast want him go Gina or Mampani be animal and Cocan and say and Zambia, Yango Party as man and or Magona Nusono, no opening one in Mutia. Yango Parka, Moses said, Menobako, one that's all you see, and who said, one carry dear. But I will go with you, Mecan wins no, and neck a troll while I know so. Say a translator at Ari and Yahua, Yahweh and one. You've been a guinea and I'm appointing him by a baby. I knew so, not quite Akwabia or no Bible, Israel for Odipo Lash and Better come up back. Israel per year party and what empire. Yangopo Nipa and Lash and come and send Yangopo maybe a near Bukuruma say watching up, Kuruma say watching up. If you anybody say, if you need more Matona Capet, Kungu Capet. Oh, Secretary be one day what you want in a secretary, or then watching in penny years, Catrama said. Then Yangopo could be also on Bomanica, the work and give it. Now, the idea we're working, Yangopo could have me. As more kind know what own guy, yeah, among kind, 2 Kings 7. Was saying, young upon Crabet man, okay. And as a deep boy like I can say, what do I even wound in young upon Cano? Now, so dear, when you're there, bay, one would nip it. Nanny soon or her chronos at the chronos at the annual when I didn't even say, the upon can young upon Coran to me, yes, sir. Now, I'm fine young upon ye, the kind of finding the new year. Now, so I there, bay, why nip it. Come by and when I look upon ma, a series of wood candy, how many amount got far, but I want a bomb near my wood candy, got far on what you know, the buyer. Obiania better what you ever, Obiania better be any book, and what yet, and when you be no yes, your man. Yeah, but you acquire your crew, when I could the secretary, and when a papa and one secretary, depending on better, when I could be handsome. You keep on also, I come up by a near better. Yeah, at the end, I'm upon my be near to the sir. When I could do one and some. When I could do to me. You keep on also calling out the Mian Samakani at the Bemu. Muye, Monesu, Moneso. A do may be an animal smile and you some Oko you home as of for some, Oko you want to me some, Oko you want me better watch and someone. The Papa Kerpa, I am Mudiana de Bobra. I have said you about this year, and the one is son of any year. Believers, you know, son. I was at near very careful per year. Not I mean, most and one honor, or here and one of a new soup. So what to me and the Akobana Sana, what to me is young upon the bay, any more yam. Sana Devil Snico Liat, Devil I ran a hot,
Ohwe ne ho anko se nko ntimi Goliath nko. But ohwe ni Nyankopon. And we a believer, hwe wo Nyankopon and hwe die Onyankopon akapa ye ho bi obaye. Bibi Nyankopon akapa ye ho bia ni wa Nyankopon nye. Ene se ye ni kan anhwe Onyankopon. Ni ewe ye ho se wo ya mehe. Wata de kwa ya mehe. School be na akura akọ ya. Ye ntimi nye wo Nyankopon adwuma no. Hallelujah. Edum na wose ye kwada nsidie. Ye ka Onyankopon asama kira nkrofo na ehwe ye ho a ye bepom. Ebi se ebia na wangasa na unkura degree bia school be na akọ ye. Wanya higher education bia. Eni abe wo start ni wonsuro. Abe ibenya gene se ebe na betimi ne professors ya kasa. Professors ebe na yetimi conductors nche. Ebe na betimi ne lawyer court mi akasa. Yetimi nko omo nche sa na te dia ye be ko nipa bia omo bro nche. Abe because you go school ye nte brofo language popular language bia ni wa ebi yenim e kan ye twi nko aho. Ye local language ya ni crowns twi crowns ye nfi kasa ho mera bia. Endi abe ni ebu ye nwani mutia. Ni ye ko bu ye nwani mutia na efe ko so nipa nim. Emena Nyankopon ne anwoden. Emena Nyankopon ne ya bu afo no. Sana ye hu se ye ni en ko ye. Say ye nkra degree bia college bia ni wa yakoro. Ye nko university enani bia ba. Nanso ensi ebu ye ho ye nim ma ye nim akenkai. Na wani so no ni wakobu hu abomfia Paul ka Timothy o se ma omuni hu ani mutia. Ma omuni hu ani mutia. Ma omuni hu akoda. Onyane hu akoda wo no ana ne so ewo so ya akoda ade. Nanso Onyankopon adum na wono so ne wonhwe. Adum na ye adwuma na ne won na ye adwuma no. Adum ni ye de enam boy ye bra ne anwodin mu. Wohwe anwodin de wo ya miahen. Wohwe otumi mu wo ya miahen. Sika se na wo mo ase. Mu do ase pa na mo cheke mo sika. O medu 1 million that bank. So wo be 1 million that bank na de 1 million ayi wo anwodin. Ebi ni wo. Na no ntia se no nto ntimi nka nyame asem. Certificate ba na ebi a wukura. Nanso bi ebi suro se be na yakop professors nche ene si yakọ mo nche na ko nyame asama nche na mo kura na kwa ye ni soro na yakọ ye wo se nkwada na bi yakọ nya dini be se wo mo kura nso ni so mo se ye se nkwada ba sa ya asam na nso aba na Israel Nyankopon so be ku ye wunya dini be se matade be ba akope me mpa boye ba akope na da bia na mpa nkwada nsidie di ya madamfo die Nyankopon ba sa wo ye na wo so ye de be wo ye amen. And the believers en yase bia kwa be so no yeta suro ebia enipa na pe ya ne ba ko bi won so a se se believers ya ne so wo ne so no me ka ko ne so mumie mu adebon fo mo wo nso Nyankopon ni mutia wicked people wo etu efro nkofo mpoma ene wo etu nkofo da so na Bible say wo ne so bus anybody ni mutia ya ganka Bible no was Psalms Psalm 15 verse 4 ahade wo ne so say me ne mo ka kwa mo ne so say na wusi ho and they said they obviously I want to be here. Okay, Psalm 15. Psalm 15. Psalm 15, verse 4. One and so open pa who wani motia. Ni wodi wana wo suro wa dinini. Wo kama ni nyanta ma wan sakra. Hallelujah. Bible say ye ni so no. Ye bebu nipa hu wodi ebe enimtia. Odo nchie sina ko mo say Nyankopon bia ni ho. Wobi a ono tebuta so ka fodi tia Nyankopon ene na nsam ene Nyankopon wotefo no Bible say say nipa ne bunanim tia wo wakoma mu na pa anidie ma wobi a osuro Nyankopon hu so obi nyamsom nipa no obo ne bra yiye wodwo wo bu nipa wo kasa che nipa wo de adwene to ho woni me say Nyankopon ne bo nipa sa ne saso eni wo hu nipa bia no wo bu nipa wo na adwene mu say nipa no fa nidie ma no Bible say e was a Christ of bu adeboyen for de ba nim tia do to one say obi di bone na wo mu na nim tia wakoma mu a wo want to you na emara na ye ko school no me kan say omo a ya no omo nim ade no ya na ita ebu omo pa na omo abon ya na ebu omo nim tia do say nipa no hata ale kama na osiesie no kama pa ne dressing ye very very nice pa ne mpa bo aye pa ye na nso no ade a wonim ntino wo a wonim ade na abu ne de ebe anim tia na obi onim ade nso de ndressing kura anya kura no aso ne de ebe ye de ma na ye regard no ye respect no enam ade no a wonim ti sana Nyankopon pa se wo bi mfari Nyankopon no nso Nyankopon a se wo sika tan makura no wo ahode tan makura no a tumi bia wodie bia no ani di na memfa manipa ne mo animtia de wo so bunu wakoma meko so nso Nyankopon ba so ni asase na woni pa te wiase na wo nso Nyankopon ba no ba asase we su a Nyankopon ni wo buo bia ma sa nipa no
na adden town so do obuo e koma nipa no e wo se do obuo ma ne wani so na ma akoma mu dia me ka tumi nko ena me ne mo nka tumi ho ansam na the Bible ne kan say e wo se tumi dia ne die e ma enkrofo a wo me da bai wo mu suro awurade and obi suro awurade kwa na ya kwada akwa na fa ne die ma no obi suro awurade a na obi nsuo Nyankopɔn no ke kan efon na wo ya nema bi anya die a wo akoma mu no budanim tia and the believers ya ni so no ya si woni so no wo woni so na wo de anti a wo woni so no ubu obi anim tia David wo de anti na ni so ya no se bodani onya ade ne se oba no se bodani bibi nti and won so bibi nti na babu ni papa ne fo de ebe anim tia amen the believers ani so no minimum say na de ba ku bi o nso a awa se timi very careful no say and so obia aye ne ho nyansafo ewo ebia na ne so part wo woto na wo yo hu se unim nyansa wadwene mu bie wo ne so a Bible se due obu a certificate bi ekuta no nti college bi a wakoro any advance kwan bi a onim si e pass ka wo hu no nti je waye ne ho nyansafo enam nkrofo bi aware sem otimi di ne ma bi otimi ya owi ase we mu nti no wode na dwene waye ne ho nyansafo onu ana ne so won suru anu no na mfiri bone ho mumie Bible no ma hwa de Bible say suru anu na mfiri bone ho enye wani so nyansafo o kan kai anyamensam no Proverbs 3 verse 6 wo mu no wakwa nyina mu no na obetene wakwa eni wani so nyansafo suru anu na mfiri bone ho mama ya nya adwene say yakọ school ya ni abi ya tukwai ini makontuo mu nsam ini pa setena ya psychology was school ya sua sociology was school money ade the nipa no de akwa ne nyansafo ono ana ne so nu akwa ne nyansafo suru anu na mfiri bone ho manya ngopomfa adwene bi nhyɛ wutim emfa wo sika dama anye wa ho ɔden emfa certificate ne wa ho ɔden emfa pani a wudie ɛwɔ busua mu anye wa ho ɔden na Nyankopɔn na wose esuo na da ne pedi ebe bɔne ho enti obi a na ne so no wɔyɛ ne nyansafo na ne so wɔyɛ ne ho sɛ ɔwadwene ohunu mu ohunu nsɛmu na ne so na ɔno na ne so no obu a na ne so pa no sɛ ohunu nsɛmu onim wi asensɛm na ne afia ngasa eni won so ade ntene won fe bɔne ho wonam kwan be so enipa bi hu no kwan no nam so no kwan na nyade ba nipa hu no enam sɛ nipa hu nti wabu ne nyansafo wabu ne ho teni ɛwɔ nipa na so woe want you onipa bi wɔyɛ bi anya de be woni sɛ de Awurade asɛm akyerɛkyerɛ ye no nti believers yɛntimi nya very careful na be nante nipa de be ɛne so ɛne Awurade ɛne so aduru me bi a ade ba ko a sɛ ebetuma hɛ no so ne sɛ yan nante nipa ne so no mo mehwɛ sɛ edum ebetumi ayɛ very careful yan nipa taa hwɛ nipa nim nipa sɛ nipa kwa na obi di nkɔmɔ no ni bi ɔka sɛm kyɛ ne nu a ɔtaa hwɛ nipa nim mehwɛ na nina asɛm a ɔka meka yɛ no anya ne de mo me yɛntumi nyɛ very careful ɛwɔ nneɛma bi ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ nipa nkyɛn ho ɛneyɛ bi wɔ yɛn ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo nipa nim okura ɛkasa a yɛ very careful eduma bi a woyi nsɛm wa ne ɔpanin bi anim a ohun sɛ wo mu adeɛ eni mo mɛ saa adwene no ma yɛ tirim saa adwene no ɛmra yɛ tirim sɛ saa adwene no wɔ yɛ tirim a yɛ kɔ hyia panimu bi a mɛ nka wiase panimu ɛne wɔ hɔ deɛ wɔ sɛ nipa nimu bi a yɛde obuo ma nipa ba mɛ nka nkurɔfoɔ bi a wɔde tumi ɛwɔ wɔwɔ so obi wɔ kɔ na wɔfa nso wɔ adwuma mu na woyɛ basiriwa paa ba de odi so koraa no wɔyɛ akwadaa wo kyerɛ na ɔhwɛ kɔ bɛtumi yɛ awo no na ne so no ɔno ne so no ɔ espato sɛ adeɛ sɛ na ɔsɛ woyɛ okay ansa ne bɛkɔ so no yɛbɛsi ebie Bible no ɛkɔ Samuel nwoma a edi kae eti ayɛ edunsia enyekyemu ɛnan ekosi enum hɔ Samuel nwoma a edi kae no eti edunsia nkyemu ɔyɛ ba akokosi nsia hɔ na Awurade ka kyerɛ Samuel sɛ wobɛgyam so na kosi da bɛn na me deɛ mapo no sɛ oni Israel so hene fa ngo hyɛ wa bɛn ma na bra na mensoma Bethlehem Izia nkyɛn ebi sɛ ne mamu na mayi wɔ hene mafa na Samuel sɛ mɛyɛ dɛn na makorɔ na sɛ Saul ti a wobɛkɔmɛ na Awurade ka sɛ fa na ntwie bɛkura na nkɔka sɛ meba sɛ me ne bɔbɔ afɔdeɛ ama Awurade na frɛ Izia bra afɔdeɛ no ho na mea mɛkyerɛ wɔ deɛyɔ na sradeɛ mmɛka makyerɛ wɔ no ɛma me na Samuel yɔ sɛ de Awurade ka kyerɛ no na ɔkɔ Bethlehem na okuro no mu mpanin de ahomɔpɔ behyia no ka sɛ woba na asomdue mu ana na ɔsɛ asomdue mu meba sɛ me bɛbɔ afɔdeɛ ama Awurade munwira mo ho na mo ne me nkɔ afɔdeɛ no ho na odwira Izia ne ne ma no ho na ɔfrɛ wɔn ba afɔdeɛ no ho
Hallelujah. Okay, say so no. If I say it minya adisunya ka sie bi ye de ben efiri mu. Obi an kana dwen ensi ase point we so. Na agidi fo ne so no ye nyina ye se e wode ye be ye de ben. Ye be ye. Ye be nante empanimfo nim. Ye nante nkwada nim. Nanso no ase de nka efiri mu na se Samuel oye oni pakansie pa wade di fo a na so a Israel man nyina etie nanum wasem. Na edumebi a na be nya asa Nyankopɔn ema ohene wo pro so ede ne tena Israel bia so mera so ye bone no. Na Samuel ebe kokura David timu na nka aban bro no a Samuel ko okunu mu no kunu mu mpani kunu mu elders of the town kunu mu fo mpanimfo ome kunu so di mirika di ahobopo ebe hia no se uba na asomdue mu ana no so asomdue mu a mesa medro mo attention dey kwa say won mo ni so no so mo si hu Samuel no ene Samuel nso ani so won mo di ahobopo pa na ba ne nche ebire se na won mo hu bibi wa na won se wo ye Nyankopɔn nipa and the Bible say ekuru mu mpanimfo nya nkwada minka ekuruma ne kwamu nyina ne piba Samuel nche ne won mo hwe kuru no so no adi ahobopo pa ba hia no kwai di ahobopo pa because won mo no se wo ye Nyankopɔn di aba nipa and the asoma kan say oba na somdue mu ana ahobopo pa o oba na somdue mu ana no kan so boni bia nya de aba enim un sa ase no won mo ni so no won mo no se Samuel ba ye nche e ba kure mu si ade ni amfa wo po ankwa ne nche onye ni pa bia e bia ekwambe so no e bia wo ye ketwa wo ye kasie wo Awurade anim na ye kwan nso ye ni so ade de be se enam no so na ma ye ti Onyankopɔn asem eni sana ti ade ya se Nyankopɔn ni pa ye ba ye nche a ye ni ma asem nkora wo de nam ade ba eni mpanimfo no omo ni apie no ekoi na omu za Samuel ba no a na bia o ma no nto omo de nto boase anpopo bia nim ankeka bia nim a Samuel no so no obo nipa ko omo ye because obi odi pani die won ka Bible no say pani mo ti agya so die wodani ehwe nipa manyina woni pa ne ye eni Samuel ba ya no a oba ekurom wo no ekurom panimfo nyina de mirika ba da nche eni Samuel no so bo san nkofo no ehu bi wo mu obo san nyame so bi wo mu na obi ade ne nsa go no ho omo Samuel ko omo hu nipa ko bi a waya Awurade ni so no ba koye bone ena Samuel nso Samuel ka so mi ba na so bi boko mamu nsu momna me ko ba fodi am Awurade man panimfo na de mirika ekọ because Onyankopɔn asem ode ebe ne nche and ahobopo nso etimi na de ewo nipa nim ade bia na ehia ahobopo a etimi ni wo mpanimfo anim ade bia ehia bebre na obi gina nche na bia oni mo nyame ansem na oni Samuel na oni na ni so no na kwes adan na mo po nipa ni mi mind to samo nipa de samo adan na mo ma mo oni mo ho po na ni mo sa na mo so na ni mo sa adan na but o mo de na nya ehu bo ne nya boni enya ehu bi a aye boni so na adan boni hu se bi o mo anya sa Samuel ni so no se ne ba kire da bi ni mo na efira kuma mo enya very careful na at times adwuma mo kura na ye wo yedi empanimfo na ye adwuma mu a na ekwanya ebe pa so ni empanimfo asi atena adwuma wo ni so mo si ebu ade na akwada akura se di ni kire na ade wo school mu ti ye ni na ne so ani akwada na ne so na different ti ye ni kana akwada na ka ti ye ni kura ba aka ne ti mmere mo kura no a na ya abadi mbere kura pa no kakra no ti ya po kura hu ti ya po so mo ba na so wo pe bon kura de wan de be akosem ye ni so ni e di obuo ma wo mo ni esuro wo mo ena nso eni wasa na ena abafa boni bebire nuwa ba nipa nsura de nipa wo po ne Nyankopɔn nipa kura cheche nipa de akura no nipa akwa se nipa wo po ehu bi ya mi nipa mu ekopa na sa ede wo yira na eba eni Samuel kwa na o ma no anfa ehu eni wo po ma hia na kwa ya nka na sa onkom nche kura bio na Samuel onkom nche bio so mu nya adum bia wo mu nya mwa bia because oba wo nche no hu bibi onu na ni so no ohun sibandi na wasan kada adi ewo wo mo abrabo mu de ni nya bere careful ewo ya nso Nyankopɔn asɛm a ye tie woni so se obi si hu wo ene eniye bia obi bese onipa o se nipa hu ewo ho wo ma yenta ni yi nsɛm wa no ewo abrabo mu na ba sa nipa ni so no ni wo hu bibi wo won se nipa so na si omu ade ana se na wote but nipa hu bibi na nse enie ma nipa hu ni na ye ka ye nya bere careful amen okay ade ba ku bi on so ni kan ensa na so no se
Nyankopɔn nso ani so edu beebi a ya na ata no so nipa ne nso no nipa se de si hu ade enko du beebi a ne bebi wa na entene na Onyankopɔn no so na tene edu beebi a na nipa ne so na tene Nyankopɔn no so na ntene na yen believers de adidi body ana Christ of body de tene wa wurade ne so nko a na ye beye ana at times ne bebi ho a na etene obi kura be so ko ware wo ba bi a obi wa na ono na ne so no se bi a wo ma me a na papa na obusuani ne so no na oba na ompa na nsem ana wa na mpakwa na nko ompa na so but when you so who say eye na tene dia well fine so fa onya ebone utu kwai somebody aware dia ase nipa bi wa na obi a ono na obi a o ma me na obusuafo ne so no na oba na omu nse oni subai ene du be de betma tietie de ngofo aka akra ne ebu hu atem nanso wani so no say atene say woni oba na ebo bra dia wo wani so no won bi pa bi wa ne ho a eba boa wo dia wal utu na ma ekwa wa anu a anyimfo so bi anya de ebe ne so bi wo wani so no na obi ani so di obenya ho asem aka bibi pia nipa bia wa adwena wodi hu ade no ene di obi a comment obi a make fa ho nanso di atene na ye Onyankopɔn no so no ne yenye akwan ne yetu okura na obi ani so di entene wani so se tene di a wale tu akwa no tuna hu se baboa na ma Onyame soma kwaso nko ade a akwan sie bi anya de ebe eni ho obi wa no wanya sika bi so okay watu kwai oya dwuma bi a oya brand oba han ebi a chimba en ho no watena mu obi so so no ha flat no watena mu a na ne so no obi so sa na ba bo no ope asomdie so benya peace of mind no no ade abo na bra wani so no wo check wa ho na won se utu sa na ma na ba bo abo tu sa na ma no atare kroda bia na ade ba sha wani so no well bia wo na wonim de ntia wo yo won sa but yantra say ye ni so no ye ni so abo anwuo amen hallelujah minimum say na Nyankopɔn ne so no du bebi a ya na ahintasem Nyankopɔn ne so no ahintasem ne Nyankopɔn at times what I did na so na nsem so em say Nyankopɔn ne so no ban se bi a time a ye wo abofra Yesu no say Mary ade abofra no to Joseph a na ka obenya se e pray Yesu Joseph a enipa ne so no enipa hunu bone ye wo ho but Nyankopɔn ne so na de be na ye bone Nyankopɔn ne so na make an wansem at times bibi and ye bi cause na so ba bi cause so a nipa ne so nipa ntimi hunu say ye bone but Onyankopɔn de na o say ye bone na etin a wo pe na ade free akoda no wa ma wudin say fadin we free akoda no ye wo John the Baptist be wi ase no Nyankopɔn ne so no Nyankopɔn no waso bato no ane ba ne din bato abofra ne din nya ne ba obato abofra ne din okay Zakaria say yamfa akura na ento emfa no dia na pe be pe John Zakaria nipa ne so no wo mo hunu bone bi ye wo ho wo do okona de nkai de me kan ya eno so mbetimi ya hunu ewo Luka asempa etiba akonchemu Luka asempa etiba akonchemu aduonum enso egoso aduonum nko Luke 1:57 to 59 and I can Luke 1 verse 13 so a tama ye wo Yesu no nanka omo John nanka omba se emfa ne mfa Zakaria do ne ye hebusuani mo bi ani wa wode John nanso no Zakaria ne so no Elizabeth ne so antene be ko Nyankopɔn ma odin bi a wo so de frɛ enipa no the times Nyankopɔn ne so ya me ne very careful se Nyankopɔn si amosu ewo nsuo mu ewo Yesu din mu a na obi so okobo su wo Paul din mu a Nyankopɔn ne so anya bone na akwaye bone o Nyankopɔn ne so nanso asɔre po yan sa ade a mamu fontement se wo mo so mo afom omba bi se don pe bia na omo yan so fara so mo ya papa no nko ade ya bo asudi ase ya pani din mu afom so bia ne ho nanso Nyankopɔn ne so akwaye de be mara to so bi to kwai na bia o aborochima mu na ne ira nyinsen na watere krata abra mo nse me se me ri wo be ma mo pa ne ento bia Humaniel se oyo ba dia mo pa ne ento Rebecca na wokwawo na se obi ne kwato Michael a na ne so betene so awo oba no pa ne to Rebecca na pa ne to Rebecca na ne kwato e ba nse edi mo fro se de wa wo pe ma pa ne to Humaniel and ne kwato Michael oh na ne so no ent no na so tena ent no obi ehuru bone ani pa na ye enye di edi penipa eye di edi penipa na so mba sa di no mo niema ho atan wo Awurade animu Nyankopɔn anim si ye cheke ye abrabɔ ye cheke ye ho niema bi ne Awurade ani so no ni ye de ne kwasa sa de ye tene wo Nyankopɔn ani so sa ebi a efie kwa na wusie na de plan ma obi se mu nsi efie plan se ma me na plan na de ma nipa no wo kwa ntuo mu ntino wo do popom biskaba
na be bana plan a wo kire wo mo nsi ne saa ne mom de e pe woni pa na ne so na wo wasi a wo ne so de oba anya wo pe ye kan fo da na kura no a wo de wo kwangasa de entene ma wo ne so no because wo de e wo pe ne wa zo de ama nipa no Nyankopon e wo plan bi o Nyankopon kuta ne program or this stand up si ye hu Nyankopon program ye ne so no ene ye nu ye o e bre yi ko na wi ye a Nyankopon ne so no e wo say agidi se de Nyankopon si wo bre sa na wo say agidi pon so tim ye de be enwunu awade ne so ye ne very careful boy abrabum na enandi Nyankopon ne so nipa ye poto because nipa wo ho anye nipa de ska na wo wan ye ho ne nipa de suku na wo wan ye ho ne nipa de certificate na wo wan ye ho ne nipa de bible na wo wan ye ho ne enti nipa ye poto nipa ye nipa nim enkamfo sani ni abe hunu se wo ye nko a enti ekoba na nsa be nipa hu ye te ne nko a na Onyankopon de na hu ye se ye poto awade anim hallelujah munya very careful na awade anim no ye wode ye tene enti aba ye hu de ye tene Onyankopon anim o no nanim o mnya ye ka se obi ani so a ye be se kire mo ana se de wo se hu ade ani sifa mo munya ntie possessing the eyes of God mo pa bi ntie munya ese munya Nyankopon ani wani bi se de Nyankopon se hu ade ani sifa bibi wa wo ye ni ba beti wa se ni ba beti mabu obi se de wo ye ne ye so oman no somewhere by na o man pa wo po ango hia o anko hia no anko nanim se ye wura wo ba na somdue mu ana ana obi atene ba bia well en obi enwo de wa ye o mo ye time wa obi de say Elisha 2 Kings 5 time wa enema this ka pimba na wo roja tie ye no say Elisha je ya enka nema o mu na nimtia grace nso ni nimdie bia because spiritually no na Elisha advance che wo mu nyina and wo mu ni bia o metin abu no for but ojaji wo Nyankopon anim say wa de ni so de ye bone do advance o kokura higher o soro pa eni de wo hunu ne de wati ansan de wona adwene mu no ebi ni wo mo adwene mu enti ono ne so no won say wo ya sa awade ni so antene ebi na bi ebetuma advance pa che ni ba bebre ya hwe ni ya ni ye na nimdie na wo ye tinimo so ene se de se hu ye ho si pa no ene se Nyankopon se hu ye fa no ya mobra ye pepepe na ye de omo aba wo fro na ye cheke ye ho no bibi wo wa na obi aba wo fro na oni ho ni modia na wo ho ni modia nipa bi wa na wu no obi do no and the respect and so de man nipa no I was say higher chair omo aba wo fro no hallelujah Nyankopon ni so no emna lot no hu abafo no omo ni so no na omo ya abafo ma omo enti respect due respect bi a wase de ma abafo omo ni so no e was omo de ma abafo no na pe omo wo po omo asemo abafo pa ni hu bi ka omo enti abafo ni so no se lot na yire wani abafo bi omo nsam ko ba yira asema mutie se abafo ni hu antimi ankamo e wa koma mo ni anesu by all means the church mo anesu mo sa asem beto mo hallelujah because na I want say abafo no ko so dem dia so dem fo ne so dia omo hu omo so me abafo na dia ni die ama omo se Nyankopon dia be abafo ma lot so ne so dia hu omo se abafo nti ya ne so ana obi ane so enti men nsa no so na atimi aboa ye wo ye nso ya bra en na David kan se na ne so dia obe na won se ahobrase ni na ne so ono na ne obi ane so ene bere careful na atimi aboa ye na we na so da njan so a na unbelievers nso ane so o nkai ewade ngoma no ewo first Genesis Moses ngoma di kai eti du nkron no a em se eno nso ye hwade kakra bi Genesis eti edu nkron chemu edu nan o se na lot of prayer ni nsena mu a obe ware ne ma no koka sai se mo nso ni mfiri ha na wade de be se ekuri na nso wo ye ne nsena ni so se obi e wodi for wo mo ni so no omo se omo se na ayi concept ono se wa hunu sa na ni so oyi concept you o so wo kana kura chi na wo mo eni sa so kana kura chi minute wo ka sama chi obi na ni so na se ono si hu wo ni wo se sibu fa na wo de enhwedi pa no wo se omo ni so mo bu Nyankopon asa no nkwase asem nanso amane beto wo mo ya na at times we as a phone so no mo ta bu Nyankopon asa nkwase asem Nyankopon ka bibi so obeye bibi o wi ase nipa Nyankopon de o ka de nsi ya nipa mfa obuo ni osuro ma Nyankopon na be very careful yesa omo ni nins na ni so kokoi na o ka say afi ma nyesi ka mbese mesisi ya dan bi mese me project bi a nanka wo mo ni so nko bu ni nipa ka sia na mo ni obu ama no ka ka se Nyankopon si ya mo nya ni mfiri kuma na mo nya de mo enkwari de na wo bu asam na ni mutia
asɛm a anye wɔn mo de yɛn very careful na unbelievers nso bu Nyankopɔn asɛm anim tia unbelievers yɛn ni so obetumi apa kwambɔne bi nso anya sika bebree anya ne ho unbelievers yɛn ni so deɛ na ɛsom bebree but believer ni so nso ɔnam kwambɔne bi so a bunya ne mtia wɔ akoma mu ɛmo ne mmere wɔ bɔnefoɔ mo ne mmere ne ntema pa bi efira no obi fira ntema a emu ne mutia nso obetumi ayɛ adwuma nya sika obetumi abɛkyɛ obi adeɛ obetumi abɛkyɛ obi mpaboa obetumi abɛkyɛ obi ntaadeɛ nam ne ma bebree hu sɛ obi ɛkɔ so kyɛ wɔ wɔne so mo ne mmere no na ɛnyɛ ho yɛ wonna kwa mu a hwɛ ne wanse obi ya amen ɛno nso yɛ bɔne hu sɛ mpa wakam wɔn mɔbɔ a ɛnyɛ hwee Nyankopɔn mɔboa wo nso Nyankopɔn yie nko abɛkɔ heaven nanso wɔne so no so obi kyɛ wo a mo ne mmere saa nipa no na ebi ana wo nipa nyina yɛ adwuma korɔ deɛ ba na obi kura na otumi nya de kyɛ na wɔn wunya bi a hwɛ na wɔhwɛ yie ɛwɔ ne so ebi a nipa no wanyɛ sɛ wo deɛ wudie na deɛ wudie ne bi wodie obedi deɛ da kyɛ wo obefira deɛ mu odu ntema pɔbɛtuma to bi afira hwɛ yie wɔ ne so na ozimu nipa no wɔ ne so yɛ ne so o anya sa awurade ne so na ɛkɔkɔyɛ deɛ bɛyɛ bɔne and the unbelievers the unbu Nyankopɔn asɛm anim tia wɔn mo ne so and the nipa bi wɔ kora ne nipa bi ka na ho asɛm wanyɛ na wɔ ne so nipa ne nya na ɛde so wɔde bɔyɛ ne a hwɛ yie ne wɔn mo na nim tia nipa bi wɔ ne ho ahi bebree wɔ aman mu ne yɛ kyerɛ ne wɔ hwɛ yie na wɔ ne nso sɛ ampa sɛ saa subaa ne tumi da adeɛ ma wɔn hu bi a afei wɔn kɔ sɛ wɔ ne so no na deɛ mɛlɛ mɛka sɛ bɛpɔn no sɛ wɔn sɛ honam pam koraa no sɛ mohwɛ yɛ amammerɛ mu a sɛ mo nim sɛ asantefoɔ deɛ so obi tu kwan koraa ɛba na obi tu ebi ba wɔn odi kaa kyi ansa na yama na kɔ aba na ne saa na ɔte saa but anwanafoɔ deɛ wɔn ntaa anyɛ saa wobaeɛ no a ne yɛ mo akɔ aba ansa na kɔ wayɛ dɛ bɛn wakyia sɛ wo gyina hɔ a wo ni so yɛ abɛkɔ bɔ ɔmo nim tia ana panimu ntu ne mu yi sɛ onipa na piri kɔ aba ma ne nkyi ansa na wama na kɔ aba but one ɛwɔ sɛ otumi tɔ wɔ boas and there are times nneɛma bi a yɛde yɛn ani hunu esisi wɔ yɛn ani soɔ no yɛbɛbu ho atɛn a yɛnyɛ very careful wɔ abrabɔ mu na obiara na ne so na ɛnkyɛ na asɛm na bia na ebesi David nso ɛmena na wɔyɛ ɔhene a wɔfa nse deɛ ɔbɛwu no ɔpɛ ne ba Solomon ɔkɔkɔ akenkan ahemfo ma atɔ so ahemfo ma edi kan timi eni hɔ papa yi bobɔ nkurɔfoɔ bi din akyerɛ ne ba no sɛ ne ba saa so dani wei asogyafoɔ nyinaa wɔn panyin no ɔhwɛ ɔmaa no so nyinaa no David hu bibi wɔ papa no ho a nani anya ɔne ne sign nani anya ho nani anya koraa otuni ba no fo sɛ papa no mfa ne mfa kwan bɛ so mama papa no ntena ase ma papa no mfa adwene ngu fa ne fa kwan bɛ so o dini nyansa so nso deɛ ɔbɛyɛ no ɛma ho na hɔ yɛ ne tiɛ so paa ɔbɔbɔ nkurɔfoɔ bebree nu ani kyerɛ wɔn sɛ wɔn nso wɔn di bia nso wɔn ne ma wɔn na nipa bi wɔn nso deɛ ɔnyɛ wɔn yie paa adi nta ne di kan saa nnani so no ohun sɛ wɔn si tia hallelujah ɛni saa putuo wei ɛyɛ putupa adeɛ ɛma Solomon nanso no asɛm bi wɔn a wɔka a baabi a wogyina ka na wɔsɔ hwɛ ne yie ɛwɔ sɛ otumi ka na ɔdeɛ bɛyɛ kɔkɔɔ mu ɛna kyerɛ ne ba no nyɛ saa tɛɛ pɛɛsin bi ani so no obi asom no obi twam na sɛ wokutu obi bo sɛ wɔn kum asom asi wɔnyɛ sɛ yi a ɔwɔbu nipa papa na ebi so asɛm a wɔka ne nkɛtene na ɛyɛ ɛdi yɛn nso sɛ yɛdi nkɔmmɔ yɛ kasa at times wotu were koraa po obi bo na ɔbu nipa bi din koraa ka nsɛm mu a brɛ wɔn ase nyɛ saa deɛ wɔn twam wɔ no tɛɛ pɛɛsin no ɔno n'ani so no na asom no ne wɔnkɔbu wɔ tɛn ne ni na wɔn si yɛtumi brɛ yɛn ni ase ne Nyankopɔn ma yɛ nyansadeɛ a ɛbɛboa yɛ ɛne nti na ɛnya sɛ woyɛ Kristoni a ɛmfa degree a kuta nyanwo sɛ degree nti woyɛ nyansafoɔ university bi a wakorɔ masters bi a watumi ayɛ anaa ɛkwan bi a watumi ɛkwan bi a bi ama wo a anaa degree bi a kura wɔ nti ko bo nyansafoɔ a wɔbɛfɔm wobɛkasa tumi nso kura ni sɛ wɔkasa tumi nso tumi a wokura wɔ fan yɛ Nyankopɔn anim woni tumi bi a ba certificate bi a kura wɔ anaa sɛ degree bi a wanya ne sika bi a wanya nti wokasa tumi nso a awuradie ne so na akɔyɛ bɔne David ɛwɔ sɛ ohunu bia a ɔgyina akasa yɛ nso ani so yɛbɛto fo yɛbɛka nsɛm bi a baabi yɛgyina ka nsɛm na asɛm bua ne yɛka na yɛ baabi yɛgyina ka no yɛahwɛ ne yie a ɛbɛma yɛ fam enti mo nso mo ani so mo ana mo ntuo mo Bible nkankan mo kasa yɛte bɔ panin pa a ɔyɛ mo nso no pie mu ɛba mo nkyɛn mo sɛ na mo sitie nyinaa ɛba sa ɔno ne so no obɛnya dini bi ama mo na ɛwɔ sɛ mo nso mo ani so no well mo nipa no nso wɔ mo obi kyerɛ wade a so wo no ɔno nso wo na dikyɛ ne ani so no deɛ wakyerɛ wɔ no bɛsɛ dɛ di wɔ ɔbrabɔ mu na Samuel kɔ hɔ no na ebi a wɔn amfa wɔn popo abehyia na kwan ntina asɛm a Samuel ka sɛ wɔn nkɔ obi ewu aba all means Satan bɛnya wɔn ayɛ dɛbɛ ayɛ wɔn mo na wɔn nkɔ nso bi na ɛtene
because one more who one said here. Hallelujah. Minimum send young upon a cassette bebre. And in that, the so be I can see, you know. Now, if me will, be a so a dream be up. I never acquired 1 year said, a dream own kind for my own kind. Ogan kai at the form material the river continued no more. Was in a penny be any Israel, and no behind the Athenian and so. A dream any pie, I don't pay. No matter or we could have passed on the cry on one. So one or 50 or Casa, so see, only could Casa, so they will see one in the baby Casa, so see, and about sorry you could ask, walk Casa, what the men said was higher sorry few. Make Casa or some media need to be to her. Men can't be a more Casa, if you are more than one, what is another worker so. Nanso eduru me bia ba everyone ya sakra ye ho onka bible no bible says them na pani bia ni wono na wahini bia ni wono bia de atere he awarie mo bia fa kon bia so are adwuma obia fa kon bia so se asase kwa na wo kwa ye kwacha kwa obia fa kon bia so nkondo bo na obi etwa de obia pa de obia ni ho mato no bia na obi ye emene mu ya ntia obia de no wa ho mato no bible say e wa kwa mu wa na ti oni pa na so na bia na kwa ye de be owu akwai to me ye unbelievers ye so wonu ni ana mo check ho se me ni ye ne se no se ho mefa o se me ye ne kwafo ana mo me mpie e woni pa ne se ne kwafo obia me ne pini me won se wo ye ne kwafo wo ye pastor wo ye evangelist yo wo ye elder de wo tie bia manipa won se wo ye ne kwafo nipa ne so na dai bi sa nya sa ma aka no manipa nya sa adwe no ma se ye ne kwafo mo manipa wo ye se ye buade mo manipa wo ye se ye dwo manipa wo ye se ye abotre anyansa opani ani mukraro no nya ade mi kwan so aye de be atia ho ye na ebe na ntini pa ne so ayemfo ne so mpanimfo ne so atuma mu abrabo mu unbelievers ne so unbelievers de wo me de o pe because pani bia ni bia ya tifi ne pani bia ni bia there is no control but the pani ni bia control bia ni ho obi de etene wono an ne so obi akasa ba heart obi a bia ope bia nanso ye banya ngopon mu de ya ndesa woni so and instead of who one, me very careful. Na eduru me bia ebe hia set me esakra. Na Elisha na advance check hazy. Na onim de be nu a che ne manom. Nanso nko di sika na nko bi antim mu naten. Nanso ohun se awurade ani so no ente. Tibi ne ye ya mo hwe ne yie. Kasam abrabo mu, obibo akankan mu, obi bia mu kra obi ani so. Believer bi ani so kasa mo mpaye. Untanye unkadansi bia na obu ani muti. Ade na wonya sa we believer na wo ya de I'm not a sorry about pie, and then many more cassava, any penny so. So the person who ye, abundance of war, and then man of war, any years of war, Umame, Obusiani, Obusia of war. So the Muslim who ye, Tifia, so be as who ye, the bay, Efa, we are for now only one thing that's here. Mamu so what ye, Mamu so a Christian, Babu crowd and Cassas the warpe, or Cassas the warpe. No ye in someone now create and ye didn't for Busiamuni fear, Nipanisson, Niapanis, whom what ye more be a little time when Nipanisson. The Munini Pabia, a brain once, nay a buat Nama Israel and Lopono, and any more yam, Mama, sorry. Unbelievers, ye no so. What would you pass some money with ya? Unbelievers, ye no so. Never pass some young Quasia, some unca Bible, no say. A real senior say young Quasia, someone young upon so. And it's obedient when young South for Riasia. Nyango po chikura modern bobi ni pabia bo niema bia ni paye pani bia ni wa Bible say obi a de atene e wonane so meremu ya tin ya obi a pan na di ni obi a fa kwan bia ono wa peso nanso ni paye ani bi woni padwene mu ni pabia o wi ase bia o wani mu fo bi wona adwene mu a ani ye bi epie ani ababo bi ekosu bia ni pa huru nanso yanka wonyango po hu niema bire wo ye ho Mumma dia onyango po hu ya hu bia ntene mumma adidifo nso do mu ya hu bia ntene ma wonu ya bi hu sa wo ya hantan wo mpanipa nkakra bia na wakana ni mu ayere so check wanim obi amfa yehwehwe nanim na hu se da wo sitia nipa ye hwe wo de ade woni pa ne so woni ye ni ye ne abrabo bia kwaso bi obi ya hunu believers ye nanti nipa nim ye ne ye mum ye ntimi nya and mu ye ntimi nya ne ye pa bia di na Nyankopɔn enya animonyam ya na montuo nye ye kwa sore ye kwa mpaebo ye kwa nchina wo mabia believers ya ne so wo da bibia adi oba yare ana okunu yare ana wuni yare ana samaton ana oba meetings ya wo su bambia nipa wa de nipa hu de wo ye e beduru mebe no na wa da adi
na wonya mmoa biara yɛ som Nyankopɔn moma yɛ nua no mu yɛ nsɛm ampa na mesom wo sika hinya yɛn na atumi ahyɛ Israel Nyankopɔn deɛ bɛyɛ animonyam ɔma yɛ nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ nsɛ Awurade sɛ Awurade mmoa yɛn na afei deɛ yɛbɔ ho mpaeɛ no sɛ one wɔne so wo nua ne so Nyankopɔn ne so wiasefoɔ ne so adidifoɔ ne so ɛne yɛ nanteɛ na ɔmo biara sɛ obiara ho yɛn se yɛyɛ ɛno nso deɛ ɛɛden paa ɛɛden na saa nso nneɛma nso deɛ a heaven gate ni mɛto Nyankopɔn ne so Nyankopɔn so bɔ so wɔ nsuo mu a wode ɛkɔbɔ so wɔ baabi a wopɛ biara bɔ so wɔ Yesu din mu a wode ɔsɛ bɔ so wɔ Paul din mu a yɛkɔmiti Nyankopɔn ɔbɛtena atemmuo da no so you will come there and you will see what he will do to you yɛbɔ Awurade mpaeɛ sɛ Awurade ho yɛn mmɔbɔ ne Nyankopɔn nhyɛ yɛ de na ɔnhyira yɛ wɔ ase no ne nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ bia yɛna ɛbɛhia sɛ yɛne so yɛhu nneɛma bi yɛne yɛyɛ na afei ebi a biribi wɔ woyɛ na yɛ koraa no a na nipa hu sɛ woyɛ ɛyɛ a ya David hu sɛ ɛbɛhia sɛ otu nipa no foɔ na nipa no otumi protect ne ba no na ne ba no ahenni atumi gyina na nneɛma bi ɛne ne ba no ahenni bɛko biara na wɔyɛ panimu ɔbɛbie ne ba no ani wɔ hɔ nanso ɔbɛtu ne ba no foɔ kɔkoa mu na wɔkyerɛ no kwan deɛ ɔmfa so ɛmɔ bra anuanom sɛ yɛnso yɛma yɛn kwan yi a Nyankopɔn de ahenni bi bra yɛn na Onyankopɔn nim kwan yɛbɛfa so bɛtumi anya ahenni nanso sɛ ɔpani bi a n'ani afie na wɔnim Onyankopɔn ansa na ɛtumi akyerɛ nnipa bi ne sie ne bɔ ɛkwan bi ne si yɛfa soɔ ɔmo yɛn nso nyɛ very careful ɔhene bi tena ase the same time papa no yɛ nneɛma pa bebree no a wɔ Awurade ani so wɔnka Bible no a ɔnka 2 Chronicles ebi a 14:1-5 papa no bɔ dawuro wɔ ɔman no mu ɔde akoma pa hwɛ Nyankopɔn ka kyerɛ ɔman no sɛ obiara nso Nyankopɔn mu nyinaa nya de pa Awurade ani so no wɔyɛ ade yɛ tene ɛne si ehu nsa Nyankopɔn no so ade yɛ tene deɛ amu nyɛ so ani anya biribi a betumi abɔ wɔtene ne ho bae ama wɔtumi agyina na Nyankopɔn ba a wagye wɔn nkwa no mom yɛ hwɛ ne anya ne bɛnya so bibi wɔ ne di a mom yɛ ne so no mom yɛ ho sɛ nkwadaa Yesu sɛ mo a na ne mo anya sɛ nkwadaa mo ntumi nkɔ heaven wɔ ne so yɛ sɛ nkwadaa na obi aboa ɛnyɛ ho panimu woyɛ ho panim nsɛm abienu aba all means you fail yes Awurade sɛ di yɛhunu ne yɛteɛ nyenim sɛ yɛ no korɛ na bia nipa ne so ɛbɛyɛ na ada asɛm nipa ne so bɛyɛ nkwasi asɛm na bade nkɔso amoa ne ntumi mu na nyansasɛm Nyankopɔn de atemmuo no ɛba Sodom no na wɔde ogya bɛhye Sodomfoɔ no Lot ne nsona ne so asɛm ne yɛ nkwasi asɛm ba Lot ɔmo ne nkwasi asɛm unbelievers bu ne nkwasi asɛm Lot bu ne nyansasɛm yɛ so Nyankopɔn sɛ Awurade mmoa na Nyankopɔn asɛm biara Nyankopɔn ne yɛ biara ne yɛ ne so no ɛntene ma yɛ sɛ firi Awurade nko ade Nyankopɔn ne yɛ biara ɛne yɛ fɛ yɛn nyinaa yɛmmɔ empire ho mpaebɔ na yɛbɔ yɛ srɛ Awurade sɛ Awurade hu yɛn mmɔbɔ na sɛ nnipa kɛsefoɔ koraa no a Awurade hu yɛn ntumi ɛnante sɛdeɛ ɔbɛsɛ yɛ nanteɛ na sɛ ebi a wɔn nso nya nnuro so nso a nkɔyɛ ho nipa kɛseɛ bi wɔ nipa ne nso nyɛ sɛ nipa de hu wɔ no na nkɔyɛ nipa na Nyankopɔn ne so na ankɔtene edum bi na akwadaa koraa wɔsoma akwadaa na akwadaa n'animu a ɔyɛ koraa nipa no wɔnsoma no anuanom nipa nso wɔ niu ɛne yɛ bi a nipa yi na didi nipa ne so na ankɔtene panimu nka asɛm kyerɛ panimu nsoma akwadaa bi a wɔsoma na baako mmienu mmiɛnsa wɔn ho nneɛma bi wɔ akwadaa ne ho ɛne nipa koraa taa hwɛ nipa nim ɛde mu yɛn nso ntumi mama ne bebree panin biara ne fie a sɛ obiara de ɔno a ɔpɛ woka kwadaa asɛm na ne bu afo woba nyame fie na yɛ kyerɛkyerɛ nyame asɛm abrɛ wo ase woyɛ deɛ no nya a yɛka kyerɛ wɔ pastor Awurade ne sakra wɔ hɔ ɛnyɛ suban biara de ɛnyɛ wo nyansafoɔ ɛnyɛ wo nwurumofoɔ yɛsrɛ Awurade sɛ Awurade hu yɛ mmɔbɔ na Awurade nkɔ so ansiesie sɛdeɛ ɛbɛyɛ pɛ wɔ Awurade anim na panin biara ɛntama na panin biara ne Israel no na obiara nka obiara asɛm na obiara deɛ ɔno ara no ho bɛtɔ no na obiara deɛ ɛtene ɛma ɔno ara nanso ɛkwan mu hɔ na ɛtene wɔ nipa no so na wie na ɛwuwu akwan wokɔware wɔ baa bi na obi bi na obi ehu bibi wɔ nipa no ɔno wɔka kyerɛ wɔ tie ne yie na bu nwa atan na ɛkwan mu hɔ na ɛtene wɔ nipa no so na wie na kɔ yɛ ɛwuwu akwan wokenkan Bible Rebecca mmerɛ wɔnka yɛ Genesis 27 hɔ nso a mmerɛ na Rebecca ne ba Isaac ne ba Jacob kɔware no na ɛne yɛ paa sɛ ne ba no ɔnkɔware Hekenafoɔ mmaa no maba wabi ɔmo aba so ɔmo nkasa nyɛ ɔmo ni yɛ ɔmo bɛgye ne ba ne sika na di kwa ɛna ɔmo ne ba no ntene na ne yɛ bebree ɔmo yɛ mmaa adeɛ ba Rebecca ni so no ɔmo sɛ ɔmo nyɛ mmaa ɔsɛ ne ba ɛware wɔ ɔmo wɔni so efie bɔ na obi kɔ mu a ampa sɛ nipa no bɛtie wɔn asɛm ɔde a nka bɛtu ho fɔ yɛ bɔ Nyankopɔn mpa yɛ sɛ anammɔn bi a yɛtuo biara yɛ twɛ Nyankopɔn ade instruction yɛn nyinaa yɛ mɔ mpa yɛ
Awurade wo de wafrɛ ɛna wagye yɛn. Ani a wɔdoa mmiɛnsa ɛna ɛhwɛ yɛn. Waa wote soro wohwɛ yɛn. Nnipa nso ɛhwɛ yɛn. Awurade yɛn nso yɛhu yɛn ni ayɛ ho. Na w'ani so yɛwɔ de yɛtene. Ɛna w'ani so yɛwɔ de yɛntene. Na wo nsɛm bi wɔ ne nkoafoɔ di akyire a ɛdini kɔ yɛ nkwasi asɛm ɛwɔ nipa ne so. Awurade yɛsrɛ sɛ nipa si pa wɔsa no meyɛ nso yɛmfa ne saa. Yɛwɔ nsɛ wakoa Lord ɔkɔɔ ne nsenam nkyɛn no ɔkaa nɔkorɛ kyerɛ wɔn mo nanso wɔn ani so no ɛkɔyɛ nsɛmkuru bi ma wɔn wɔkɔɛ na ɔkaa sɛ afi nyame de to na kɔma sɛ wɔnsi daa ma wɔn wɔnyɛ wɔn yie wɔnyɛ project ma wɔn a kɔmɔ sɛ wɔka sɛm a ɛho hia wɔka sɛm pa kyerɛ wɔn wɔasɛm deɛ ɛkɔyɛ nkwasi asɛm owura yi